Praise God. Hallelujah. Odofo mema wakwa abade ba oti ase senjumedie so. Yede Nyankopɔn asese ne nso ode ache yen. Na wada ne ho adi ache we nyane ye fi ye kete so. Yete ye ho nka na ya adom. Eno nti nyame nkronkron ye mpaebɔ nyina ne se kasa kyerɛ yen. Na ihu kese ye yente wase enso. Ewo Jesus Christ dim ni abompaye. Amen. Odofo enenso yebefi yakinkan sema efi Yohane asempa eti eduonu nan eti eduonu ne chichemu eduonu nan kosi eduonu nkron. Yohane asempa eti eduonu ne chichemu eduonu nan edukosi eduonu nkron. Odofo yenti Awurade asem. Saa bere nyina ye bra na Yesu Kristo asɔre fi wufuo mu na nasuafo no suro nti ɔmo ato ɔmo ho punu mu na ɔda ne ho adi de kyerɛ ɔmo. Na saa bere no na Thomas enka ɔmo ho. Nti ɔbaa ɔbɛte ye no wanye ni ɔsɛ gisɛm de mensa mehu ne nsɛm ne ne mfe beebi a ɛde dadoa no bɔbɔ ama de mensa aka ansa na magye edi. No nyame ɔno de ɔwɔ beebi bia na ne hinta no ehunta hu Nyankopɔn no ohu dia na ɛkɔso. Nti ɔsan da ne ho adi bio ne na wɔtwe so na ɔbaa ɔka kyerɛ Thomas sɛ Odinka ka kyerɛ mo sɛ mede masomdwe na mede gya mo. Ɛna ɔka kyerɛ Thomas sɛ bra. Fa nsa bɛka memfe ne mensɛm a wɔkan. Na hyirane ni a ohu yɛ nso ogyidie. Na ɛbaa saa no Thomas ekoto ne nan ne kotodwe nim ebuntwerɛ wɔ n'anim ka sɛ me Awurade ɛne me Nyankopɔn. Adɔfo no Thomas de n'ani baa ne ho so. Na nemre so me ne won so etesen. Se hum no etu na mframa na ebo ne soro ahye yen so a. Hwan ne yefrɛ no Awurade na hwan ene yefrɛ no Nyankopɔn. Eto de bia wan hwɛ ne yi a na akɔfa kwan foforo so sɛ hanom na ɛbɛyɛ ntem de ama me. Yeni beba ye ho so na aye too late. Onyankopɔn mo ye ne yentimi entena ne na ase. Yen jinde enye se yebehu nko a ansa na yagye edi. Nia Thomas ye mu bebre a nka ye beye. Nanso Awurade hom kronkron ne yesen so ma ya ahoɔden a yebetimi de edi nsohwe bia so. Ne agye ye Nyankopɔn na yesom no ne agye ne di. Na etimi afra no ye Awurade ene ye Nyankopɔn. Ne etu ye na akonyame fi a ne ye butaye bi si ye ne so. Enye se ye kɔ ne kɛkɛ. Ne mbutaye bi esi ne so. Ye mpaebɔ nyina ne so nyame bie kwan fanto bia kwan da. Ne de nyina ye hu bra esese ye ma yidi sipi. Ye ntimi fa ya hoɔden ya gye sa nkronkron no boa yen. Ene nti nyame nkronkron bɛboa yen ne ye ho nsɛnkyerɛne. Na yen so ye ka ho asɛm akyerɛ afoforo ye de akokoduro ene nam ye de aka. Afei ɔka kyerɛ Thomas sɛ wehu me nti na wagye edi ana. Enhyirane omo a omo hu ye nso omo gyidi. Saa netie egyidifo bebre epese omo de omo ani ehu ana sɛ omo ensaka ne ye honnem niam no ne ye ni tua no ne mom ne ye ni ntua na agye ekoda nkwa a ne ewiem egyidifo bebre apo. Ene nti obekɔ kotua sika ama obi se fast mame bompa ye mame na ono edidi enom. Odofo ejakro no a sa otofo no ekoko hu no so wafa Kristo nko adia. Na won so wafa Kristo dia. Ene yemi no nyina ye papa ye baako. Ene nti esese yetimi kɔ ye papa enim. Ye wo ye mpanimfo a omutumi di yenim. Eno no ewo hɔ. Asɛm bi akyerɛ so na ogiri sɛ osofo na opani odi wenim betimi aboa wa. Ukɔ ne nkyɛn na otuufo a ne nyina ye na mpe ahen ɛna wo a wohia fotu na kasa wo bɔ mpaye. Mama ye nya abre enko nyame ye ni nyame ni nkomo. Ene nkronkron ni nkomo na ɛba saa na Nyankopɔn bɛda ne timpo edi nso de akyerɛ yen. Me masuro ankyekere yen saa bra me ka sɛ suro akyekere na wo hu bibia wo de fa ɛyɛ wo sɛ gya nyame som mpo a me hye wo nkwa ne sɛ nsɔhwɛ no haw ne amane ne kan nyame som no ho. Na mmom ne ohu ye na ogidi sɛ
Nia nyame asɛm aka no ɛbɛyɛ hɔ no ɛbɛyɛ hɔ nso ɛde ama no. Onyankopɔn dom mmɔ yɛn. Yɛntumi yɛngye ndi akwa nyinaa mu ɛmfa wo ne mframa ɛbɔ no. Yɛnya saa gyidie no bi. Ɔdɔfo Onyankopɔn hyira bebree. Nhwɛ sɛdeɛ Joshua ne Caleb na ɔmo gyidie ɛteɛ. Nipa du ɛna na ebu ɔmo abɛn mu ebu. Nanso nkurɔfoɔ mmienu gyinaeɛ ɛka sɛ yɛbɛtumi wɔ mo. Moma yɛmpem nkɔkan. Ɔdɔfo kyɛ asɛm yi, Onyame nhyira wo.